Obahi bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no no so ni ebedi akon aboabo ho etuo ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho asem ne frititio efrititio dmankoma ade no ya enche ene yedi eye Ghana eye ya fofida na yedi ya fofida ye bedi ya fofida bra yenkai eye enkwasom a abrofo ede ye femu na sese kwa ya se ye fe bibi modern slavery egusu wom enso so as ya adwene nche deni so eye na ye ka slave trader o ya na de wotate pan se kane no na asante ena na eye mmanya na esunti no na asante na edi slave trade ne pa omo na boaye e ma abrofo no e fa Ghana fo titiru e de won e call eye nkwasom ena nso so no ye hwe nso so a baby a eye castles ahodo wo ni nyina na ni nyina nso wo boa no enne ye ba be hwe no kra e wo saa ensem nim eye de na slave trade buy e hyase free hin no kra so na asante na edi mu ntintin man anasa sen enesi etie midin e de ma me fozia na nnenya otwede mpo nyankopon ya adom ama yensa kan ye wofa teacher Kantanka ne ye ne be sua ade se benye so se upe bibie busa e no busa berwa nyankopon so de wona adom ye midin e de ma me fozia me ma na kwaba na ye fa disia de to ase ofada ma me kwabo video so abu the same what nonsense of what am slave trade e shall say afi be mu Ghana Ghana my and I came home moon and every Ghana and ye can what turning was massima and ye baby na you Yam be a Ghana ha na sade e koso sane nyina ye be ke mo say afraid okay e be o mai Ghana na ba bi o ai friend bogus no bra na ya mama ya binbra ka sanko na ye wo ebe na ye wo Ghana na ye wo twi mon country or mon Ghana either and kind of boom and from bogus or from the now and mom share with us and I found that these were answer Ghana over almost with the war from Asante as I teach you a group could be an answer Casa na epi ye na so na bia no bi ne boro anji boro bra wo mo abi ni bada bi ne sepa bi ne baby mama no pi e ka mo ni ya mo na kasa so ne for Asante na ya Asante no ena bogus na ya aya kesedi ena abofo na Asante na enka bogus na omu eka bom ye pe fa o ye fra abofo ena amami bia ka o ma ni se ye be fre nyina ye fre bogus na Asante de no ka bogus ni de se ni Asante ko share bogus no mu na sana ebe ye Ghana na bogus na ansa pra na bogus na amaya ya the baby no bia asamra no na enkwato ne nkwaso koso the asama ye kan ye country 14 14 as of the 15, 16, 17. And the Sanfi Beza Hasa in the H.
na Bogo Sumai, na a friend saying Ghana Sumai, na Asante Sumai. Yeah, friend, near danger. Yeah, holding near a boom, near a chum, near war, Techima, a bono maso. In this Maya Mabuna Pio, and so Maya Mabubo, the Omon and not sa in fear 14, 15, 16, Omon and not. Onum na no oye onum odi ya ombetimi aye obibode enti samre no na Asante amama no a ebeka ombo mu ya Asante no mu ya mangete ya omu nyina hye denkyase enti samre no a yeke ono o mangete bi ti se gare mampon yi suta amai ma ho ba fa yin ba koton akochi obi akoton enti omu mbo na na ye chi wo mo ton wo na se eye aman kitwa ego na na akesefo wo ton enti oman kitwa yi nyina ye ka se chiri be ya Asante o nyina hye de ntrase ana na de ntra one oman ya friend Bruni man ya friend Dutch ana Holland ana ne di kwato huda anti amaya kese te se achim ene akwamu ana esiremu onso amaya no mmode wo mu nana wo mu di kwato huda nti so abega esiremu na e o miamia bi a esi slave market Asante mamu fayina na bo mu se slave market wo enti obi a eso no odi hu da na na so na odi tintima wo na bibia o ha eje se ono na ni hu da ono mo mu pe mu dwa de o tu kwan kwachiri asa na otimi akoto obi de naba na sa ne me na de sa be no na se busa wo ya man ketua be o ku bia na ne ato so be yo nti samre no a amama na beka omu bo mo na no mo hye de nkyase ndi de nkyira na o penipa o ka kire bia be se be nipa aka kire mampo se be nipa aka kire okufu amama ma we nyina aka kire obi ase be nipa breme enipa si e bia o fa obi nya o ana o fie fo kra na obi nya o ma no e so do o it's not a Ghanaian na someone na eya Asante ne ama ahodo na Asante ne mai na sa kwamai ene ama ahodo no da do mama mai da na de na wo mo de so eye dencha ne mo de so mo enkwa no so e ka ho enti afe no de wonu perfume wo no aba ka kire ma de aka ti pa ba fa so be nya kwa na de o ju mo enti wo di mu se ma mo nkrofo no a na mo de o mo ko my cotton warm and my off. Just a new help the say, not a Santino and an edimited. And I mean, Joe said, our office castles, AC, and Guano. Castle Yam and okay. If you are a same cry, I can't be a sanity. I can't be a sanity. Now, post to one. You need a son, Castle, no, I can't be a son. And actually, and if you were and I before me, if you are down, if you were crying, if you were if you were a dinner, if you were Miamia, if you were some and this are me, I wouldn't be warm. I want to see Castle. Musisi ana kasoro ndo musani moja bebika kraka awude bi enkwato huda o musisi kasoro si wono na Asante mai o musisi wie ya o di daro na Asante mai ndi o di enkwato huda be mfie be se ahasa nsa na Asante eba Asante by 1701 1701 enkwato efiase 14
Century. Any name fimfi hɔ. Nti 14, 15, 16, 17. Na wɔn na ɛyɛ ɛkwato ho bɛ. Wɔn mu a ɛyi sisi wɔn asase so ɛne wɔn mu a wɔn wɔ ahoɔden ɛrekɔkye nkoa bɛtɔn wɔ. Saa mmerɛ no nso na Asante na akyire yɛ Asante kɔkɔɔ yɛ ɔne dangyina kɔkɔɔ deɛ na fa ahodie no. Asante ɛne dangyina kɔkɔɔ wie no na enipa a na wɔn wɔ Sadema mu na ɛfa ase ahye. Ɔne dangyina kɔkɔɔ a ɔne wɔn ayɛ tɔ. Nti Asante ɛyi enipa dɔm a na ɛwɔ Asante na ɛfa ɛhye. Defa hyeɛ no na Asante yɛ no sɛ dabi yɛbɛfa hene na yɛnyɛ nipa. Ɛne ɛna wo a wobɛdwane abɛto Asante biara yɛbɛgye wa wa watu. Wo so a wɔkɔ akɔfa nipa baabi a wɔkɔ akɔfa no afiri biara no yɛn nso yɛbɛgye na wa watu. Wo yɛtɔn obi wɔ baabi na akɔtɔ no wode no ba Asante a fa no bɛka wabusua. Nti ma Asante nso ɛte ebinom te wɔn bi mu atotɔ nkoa no bi ɛde bɛka a wɔn abusua. Na sɛ ɛnkoato na Asante bi Asante yɛ ɛko ntɔkwa no bi. Ɔn kɔtotɔ ɛnkoa de ba de mo ma ɔtotɔ nkoa na mfa ama aborɔfo na na saa mmerɛ no aborɔfo ayɛ mmara sɛ Asante koraa wone hu kwan sɛ woba nkoa no ɛbɛtɔn biribiara sɛ bɛsi o sika apɔ o nipa o wone hu kwan sɛ wotɔn biribiara. Ɛyɛ dɛ na aborɔfo kyekyɛ saa mmara. Yoo ɔmo hyɛ saa mmara no kyerɛ sɛ Asante ɔmo hu sɛ Asante mu saa mmerɛ ɔmo ne dankyira na ɛbɔ na Asante bɛtu dankyira no gu yɛ no ɛyɛ sɛ kakraka wɔ mu na wɔn bɛtu na gu no na afei nso ɔmo nhyehyɛeɛ na kyerɛ sɛ aborɔfo no ntimi. Enti na kyerɛ adeɛ a mo Asante ɛne mo ne wieɛ mo pɛ sɛ wɔtɔn biribi a momfa ma asemfoɔ momfa ma dankyirafoɔ momfa ma mfantifoɔ momfa ma nkranfoɔ momfa ma ibifoɔ na ɔmo mmom mɛtɔn ma yɛn na mo Asantefoɔ deɛ yɛmpɛ sɛ mo bɛba. Enti ɛyɛ na mode kɔhyɛ wɔn sɛ wɔn na bɛtɔn. Obi a wɔntumi ɛma yɛde ɛsoma to no so so wɔntumi nkɔ mpoano nkɔtɔn ane. Wɔyɛ dɛ nso wɔ ne nkurɔfo no so di. Enti Asante ɛyɛ sɛ yɛpɛ nipa no na wɔn sɛ nipa biara a ɔbɛpɛ Asante biara mma yɛnkyerɛ n'ase. Na Asante yɛ mmerɛ sɛ Asante nkae mma Asante nkaekae. Ɔfɔ wɔ sɛ ma Asante nkaekae baabi obi firi. Enti asɛm a yɛka no sɛ Asante nkae ɛnyɛ bɔni ayɛ ma Asantefoɔ yɛ. Na mmom no sɛ deɛ bɛyɛ kyerɛ wɔ biara. Yes. Nti bɛn Asante nkaekae ne akɔhunu saa wo kaekae a wobɛkɔ akɔpie pie. Nti ɛyɛ saa mmara no wɔn yɛ saa mmara no to hɔ. Na saa mmara no koraa na Asante odi ɛyi nkwatɔ ho dwa a odi no wɔ fie. Efie no nso ɔkɔfa no de no bɛka abusua ho. Nti saa mmerɛ no wode obiara bɛtena Asante man mu na wo se wakoa no no a akyerɛ mfie nso a sɛ wogya no bama ɔda wɔna numia. Sɛ wo ne ne teɛ no nso no wohyɛ no ne ɛyɛ adeɛ a wɔn ho kwan sɛ ɔka Otumfoɔ ntankɛse gu so ma yɛde wokɔgyina Otumfoɔ anim agye wo firi ne nsam. Na yɛ Asante mmara. Wo taa m'ani wobɛtɔɔ me baabi a wokɔtɔɔ me anim asɛm mesom wo som a mesom wo no wotaa m'ani nti mesrɛ Otumfoɔ ntankɛseɛ ɛka ntankɛseɛ sɛ firi no ɛkɔ ne nwura no bio. Na yɛafrɛ mo ɛdeɛ wakɔgyina Otumfoɔ anim na yɛhwehwɛ mu na wotaa dɔnkɔ no ani a yɛagye no afiri sɛ ne ne nama bɛbɛ. Adia. Yo, sɛnea asɛm sɛ bɛ. Asante nso ɔmo a mobaeɛ a sɛ bɛ mbɛwura ha sɛ ɔmo yɛ ɛnɔnkɔfoɔ a na yɛkɔtɔ wɔ. Obi tumi pɛ ne sika nya bi ɛbɛyɛ sikani. Obi tumi ware wɔ hene. Akɔtɔ n'aba o. Yɛsɛ ɔyɛ akoa. Ɔkyena no waware wɔ hene. Ɔkyena na yɛde kuro ahyɛ ne nsa na ɔno ɔdi kuro no so hene. Nti saa nkoaso mu deɛ hɔ ananka
tonic Nidiuma ompe. Into Oshe and Quano Sam no cry, no Santimamuno, a snocra. Na yɛ sɛ na nkwa ne mumu no ba saa bɛdane ade hyeɛ. Mmom ne yɛn to wɔ I am mo not pa grassy, you can say flower. na yɛ sɛ mmara so kora wɔ sɛ baabi a ofiri ba wonya bɛwura mu sɛ twam. Akyɛ ayɛ bosome 6. Wada ne kuroma ni awie. Nti na sɛ Ɛyika sɛ Asante ɛna kɔfa baaya mo de monhwɛ mmra isisi castle. Ɛne wɔ no ma na wɔn di dwa saa mmere no ansa na Asante ba. Asante baaya no nso a ɔno nso yɛ mmra sɛ ɔpɛ nipa no na ɔmfa nipa nkɔ baabi a no. Bɛmfie aduonum akyi. Ya otu mmra no a wɔ hɔ sɛ Asante ntimi mba empoano digwa no otugu Asante ne mpoano fo no kokon ma bo abrofo nta wo machi na ma Asante di nkunim 1806 saa 1806 no duru ya no na abrofo twa nkwatom enti mra Asante kura begina sɛ ɔyɛ man na nkwato no kura na ɔyɛ nkwato no ne etwam ɛno kura na nka me ba so bebusa sɛ ɛsɛ bra Asante de ne nhyehyɛ bae no abrofo na anya wo madwene sɛ saa agofo de yahwe na yɛ ntu o mo so sa ahwe mama yɛ dwumadi a yɛ die no enko yie nti no ombo o madwene so omba betu Asante so esa saa nyase yɛ ka Asante anasa Ghana nkyekyereɛ a ɛne bebe yɛ duru ya yɛntimi nya Asante fi where dey opa kowa ukrum ya o Ghana na ko kan ukrum ma mpani so Asante bepi wa ufie kura asem oka Asante bebiem ebetimi akoba se esirim oka sirim asem ombeka se ena nanum ko Asante ana Asante fo nso ba ha Asante bebiem ebeka mana ko si se yekuro we emre bi na eka Asante ho na Asante de obi anko ka se na me sha Asante ase o na me ka ho enti na me hye obi ase de Asante obi anhye na ase da na emom Asante ye mra se obi a yakon ade usu obi a wo ka Asante ma ho na yesa obehye Asante ma ase dina se esumu a na denkyira na on de sum denkyira ema wo hiahia wo ma wo ka wo bu wo di wo free denkyira se no Asante sai se wo ka wo ho abom ne de wo ba be ka ho na emom nhyase na emom ma mhyase emesom dabi ndi Asante ka se soma ejire se de obetimi ayama oman na se de obetimi di aboa no na ye friend se enye de ba be hye wo kete se yese na yese na wo de hwo brekum ka Asante bana ka Asante sai kwa ka Asante badu ka Asante ama ya ekeka Asante nyina da be na o Asante hina soma sai yengoje wo masa asenton membesika emre no da be na yakofre ohini bi se yehwe fufu wo manshanti bewo da be na wa uti ukrom na udi ho hene enti wo hye obi ase na emom ubakumase eba dwendwena Asante man yiye yo ho ane ne nkoso ho se oyo man hene enti wo begina o manfo ano na wa badwene abom eno no esom nkwasom som nanso o man som Internet se kane no na se eno ni kwa na ka ho bi ma Asante eye kese no sanse obia esuro nkwasom obia bebebi oba ye be kwa no sa uba o kan ho keke ade nse obia be ka ye nkrofo no bi ye kɔ ho kon nti fani babra be ka sojafo ho ne enko obi aka bi abemene Asante man etuatua kakra brekum tuase nkransa tuase yi friends gabi tuase mampon tuase tena so be ka wo bom no ka ba kwa no aka nyina ya no ya techimanyene ko ka atwa bodo ne di ne sie Asante man nyina ko nhyiamu se dabi yempre ema won sisi ba ko eno ana friend se Asante nka bomu
Yes, what come back? What can't pim? No, of a honey, a year, Ukuma Map and banana. Okuma pemba na de ntokwa komu na o dodo bi abekuma mu nya ntokwa no mbesa de fofora ba kusi so mbedi nkunim Nan tafo so was anti. Yo so mo no se wo kan tafusu a o no mo ontimi nka sate wa bra wo yin bebe fo afrem o mo so kam e se de goma gonja ehiri fa na wo sire mu ana o mo nka sate wo abrofo na bete wo mo firi ho mo no ye ka sante a enti na ye frɛ dagban no asanfo de o mo ka no dagba o mo ka no anwan dagban no mo twentiti o mo ka na anwan enti o as dagban kotoko asanfo se anwan kotoko Dagban kotoko. Anwan kotoko. Tia ka anwan kotoko ene da bomba. Na de na yin anwan kotoko no. Dagban. So mo ka o me asante. Tia ka asante a enka se wo a wo ka twi. Wo a wo ka o man no. Wo a waji atum se wo ka o man no. Na se dagomba fo ji tumu be ka o man. Ji tumu gonja ji tumu bia ji tumu. Obia asante ne obako ye ana ono betrase ye nhihye ya opene so obeka asante ma ho bia o ka asante ma ho ye okurum kasa ene ye ka asante ma ho Dinasa ke ye hwepa de anka wona komu enhwe kasa ne age nipa tunu ne ka asante sa besi na se bana oka bana kasa bana ya asante enso so ka asante ma ho obegina manhia swai ene nyina ene okase Emma ne bachia ohene emmeye bo kwadoma na za no ache badu sekwa omu nyina omu kasa manje mo omu nyina omu kasa sampa onu nzu won kasa nzu wose wo santini ni yekuo anya kasa nti na se ye ka won na wo mo eton won nkoa anaso won na wo mo gi nipa dia na nka ya asante nti se bi so se be nya do se wo se bi wo ka kasa foforo na se wo te se obi ka se wo tani a na se bi nipa ko no wonim na asante so ne na asante ban wo ye wo tani no nye ateni sa nti enya chindi kasa bia abaye kasa kwan ye de kire ni baby so oko ayiya esiremu a omo so wodin a omo ka de kire obi ofira asante efe ne kamoa yo nanso obo hu se asante ni ti se yefra ne kamoa nyina so ebize obi nkama na nkoye se ya ne kantan so nembom tani ya ye kan na kuro bi wo saraga ultra saraga na ugo tamalenu tete hono na kuro bi wo ha na edigwa ho na fra nta yo ndi sa nta no ana obi firi so ho ba nta no de na nkrofo nimpa na edigwa ho edwane ntino ndi ese ofiri yene tani so ofiri babia no a edi ehodwa nti tani no kurobi kuro na gusem samre ni obi enso bia no de o na le de no so aka do ya bia ofiri ho babia ese ofiri nta nti wo tani ofo de ma mensan ko ye chikaka me enhwe ese ebra asante di denkyira so na on eto enkoa mo on aba be asantefo no ene se wo hwa sabre no ema abrofo no so enko ato dwumadi no esei pa san se obi apesa ka odene de ba asante sai se samre no ayeka ayi abrofo de omudi dada ene omo wo tumi ewo ebibi memo na na ediga ndina asantefo ntimi ni wo eni sai dwa
If so much of found the grass, I'm on Mambuano. Jana say, you know, I was supposed to know Quentin. And then the better as a part, and then yes, you know, so a dose. Nothing quasum, the day, anyone I know more in Sua no moon. O mamma, my normal one ten. O moon, and I know more dear and quato and in quasum, name woman, Asante. Nothing, I am from Manfred. Nti enye mese nko a na kyerɛ sɛ wɔ Asante ene de baba mesu no sɛ gonje nyina ka Asante ho nti ne de Asante ne yɛdɔ so nyɛ sɛ ɔkyakra ma ne da ne bɛka mese ne nko a na ayɛ Asante sɛ de nti na ntafo no montoma mi o na mbɛyɛ ntafo he ma da mbɛyɛ so for you to ma yɛde yano yɛde suani si wɔ hanom efutu sɛ mbɛ na awɔ de ma sesei Ghana and the Ghanaian and another fast to Asante and this is say Asante. You, the woman said, I gave back my ewe, and said, before a while, Butchie, a back, so more Baby Ghana. Omo could do and Poanoa, Castle, now, or more do a more a coach lecture of money, from tall guards. Omo say, as I'm for the Tom. You who the idea as I say, Omo Casa. Well, before a while, Butchie, a banner. Say baby in Chino. Go do an before I Ghana no catch almost say as I do for no more woman and woman at home. To be graduate be do an on both. Now some no a abrofu and a share ya a day a come air to yenya ya honey on them. Into Omunyasa Subainoa or more than a year. Na se tour guide na omo mo e work castles ahodo ni mo. On say asantefo ni momu na be ton. Asantefo ni momu na be ton enkoa na de ma abrofo ni momu. Omo na ton koa kwa abro. Omo na ton koa ne kwa abrochire. Yeah, ntse. Na momu na ye den no momu so ditu momu ma enkoa so no momu ton bi de. Emfa nsan enkoa to no momu ton bi. Na de no momu na nanom so ditu momu a ye si castle ni momu wo mpoa no. Asoma ye kan nyina nse ono mo ne abrofo. And boom, the kaboom, a tongue. And on Besso, you go as Antiphos. And I am ready to say, Mujas had an efficient. Do Munyai. To me, man, for Obi, but Obi, Drun Kayana, Cape Cosuna, or back as Antino, Mr. Manco. No more Ghana from Omo, Ghana for gratitude, no woman, a Tom. Wabra omonim de asema mo kana ntesa e ma bitim kura be wura ebufu entimra bi ebi be wura ombe wo hane akire akọ Cape Coast Castle ene Elmina Castle aba akọ gisa apofin no bo mutirim ebeduru ama mbofu na mchirechire omumu se monko na monko hwe mra esi saada ene mra Asante bai omko ne omko kon enti na je se omumom sa ba ye no be hu no kura e wo asemu omgo hu no kura wo mu bedu ane ka so monko na monko hwe emra isi castle ne bra Asante e bae castle 14 15 16 17 Asante so ba 17 01 ti na se wona 100 years no manam na na ton Tina se wo fira ma no ne na so ba be pega na abakosem na se wo dru castles no ho na wa ma Asante a se de asem ne te ankasa no wonya ne se de sitie se so mo kan kura ni kire o se ya mpelin se ma eno na ye no kure are ni wo mo sua ngoma no mo nim se ye wo mo kan nya sa ni na enso na wo mo kan kire obi ya ye ntitimu ya etiti Ghana for no ankasa ye mu ndi wan kan kire obi se obi na ton obi a wasama wo kan huntimi nka ya samo of how the vedas ya re ya na bi awo kan ya go ya vedas ene teacher Kantanka our a great historian we tell them point dem adom ene ne besua de efa eye enkwasom ne enkwatom baby e free ye ene baby asese ya baba bepimo ene de yesua na edoso ene ye hu sesa Asante no enye ye na ene wona omo ka mese yi bio za gwenje nyina aka ho eso papa
Eno nti wa enne afei na wo hu sɛ wo yɛ asanteni ya wo asante wo ka me sei no hwɛ ne busa wo ti wate ansa na sɛ bi so sɛ bi nya do wo bɛkasa de atia wo nua sɛ bi wada ne takrama wakasa de atia no ebia na ɛyɛ wo nana ɛno no medi de maame fruzia ɛne ade ebisua ne dɔso ɛne sɛ yɛ dwumako a pɛsɛ wo sɔ yɛ asene akonya wo ho de ma wo number na egu ase no fa ne free ne bɛbɔ ɔdwaton de mu doro de ama wo kai so subscribe no ahyɛ ama foforo so enya bi ahwɛ medi de maame fruzia nyame ya ma ne bɛhyia makram